Okay, ya waraje. Abafra ya waraje. Oni babane for the at what and crew amu. Arade bana babu aye. Arade aye yamu. Yadi aye yamu. Erade. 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 Loicho. Erade erade erade. Erade erade erade. Oni babane for the at what and crew amu. Ade tete matu for kika ya wonsem. That's what be coming on now. Sana ko kami suswe. Abe coming on now. Sana ko kami suswe. Abe coming on now. Sana ko kami suswe. Eradie. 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 Odumu jafreje. Oduma umbonita, Oduma bay foja, the warrior prophet Gideon for yes, you don't know. Yenyanaki a sacra. The warrior prophet, what's in the 12 say what crab was what time now? What time you said that? What is also concrone chuma? What is also concrone say dear? What is also concrone any other way? A dear crown, now what she say? A dear nama what over here? Prophet Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet, so go crash and him, to me not send him. What the edge of my one him, it's about Modiana chipping in way. Now I'm Nenya Resa, Nenya Quento, Nenya Jumapa, Nenya Waripa, Nampum to Mara. Anybody can say I draw, that's when I draw. To me, Benetin, to me, oh, man, I say, oh, conquer. Would you bring in one? I won't yet see a move. It's Yakaki Gafway, Monkama Nuntum, Momaramu Wasi, that's also concluded one way.
ene anwumre Yehowa enhyira bebre so wa join yen medi na wa prophet Gideon for you asiri de na fa modum jam ene de medi wa ba odoma kuma kire madwumadi yi so de mesren senkere ye munyankopɔn tutu jagu nyankopɔn ne se lunsua wo hwea brefo no benketeche de bi ofro pachekum ye yam kom na sire mu seje nyame ye wo so ne ho ne mala matudu ayira wo wenfo kase no onwe enwate no muwa wo Erade ma eniyema endane ma tumi bi obesore wa wo so no erade ensore one so erade fa mfiri adum nkwadum ene anwumire mi yimpa yesi ensi wuye ne ensi ukraye baabi bia wutie mi biara oman biara wo so biara no mesire erade se wonya omwa no man niyema endane ma obi biara wo mpe wuye no si 2021 wanu bedi esie no wasura prada grante di echire ebe bubu na hwefom ene dan ye ba be how to invoke angel na mi wi a mechire wo habanma eni enubra eni sunsum niyema mi wi a mechire wo de woni favor obi a woni favor obi a woni da so asa obi a ware abo se de ajonso ba akoko enne mese enko ba bia ye mra ni sha ye was just 30 minutes pe wo ba so anu a share video no invite obi o WhatsApp platform a wo so no de bia tutum no wo bi so anya woro prophet so ho mfa so meba wusu a Yehowa enhyira bebre ma amanya ko a Yehowa enhyira so wa join yen Erade nka ono tutu anamo ensi yi meba Rosie na Yehowa enhyira so wa join yen ene de ye baba be kire sunsum nsem ye be kire how abofo omo operate efa titimire mo ne ma na to ade nti na enemire ma na nto because ni paboni na doso wotai na doso abaisam na doso twetwenanti na doso ene ma na to go bi asase so a o ma wo ma mefa bi enni because obekase asase no eye media kwaku ye wo enhyira so wa join ye me pa cho ba so no wa share video na mayen wo ba so anu a share video no wo ba so anu a share video no mo se anum no ma remfimi o makache o dadada no obi na request o se de o mo ma no o se minyame ma remfimi o wo de me wi ye be hye ne ma me boma wati Erade ni wure mfiri wo de biara dagwaku erade be ma ne ma ye den adane ama wo ensankare mu nyankopɔ ma me aka wugidie aya onipa bebre akritofo bebre ye adwen se bia nyame ni honom nyame wo but wo hunu na kade so wo hunu nyame akwan ene wonya sunsum mu nimdie a nyame wote ase pam wobeko ama eniema bedane wonim sunsum mu nimdie ni ntino eye wadwen se nyame ni ho ewiase na ye wu ne saa no wu se ye fitaa enye fitaa asase ye tisue ye kurukuru wa ekosai besi na chi ma wani na ho bible se ye ma ye ni na wo te saboa wo wono so kase enye ni honam ni moje na enye ni wie matumfo nsuman frenka brechie a ye mfa ye ni huwo mu na enya Yesu Kristo baase wo bese wo bonsam ni nyuma ne timi so wo bonsam wo ni nyuma fo sa ewo ha wo ye enti wo do ma wani na ho menua be ma wuche mo woni emfa ne matrara sa so fa ne matrara sa wo bi bekun wo ketira ba akwawe ni mako ne wo aponkyere ne wuti hu ni suo enti ma wani nya den ena ho na ene ma ntimi nya den endane ma wo shebre tsafo ne wurade Mr. Sabres safo woni na wurade ni asafurade wo hunu nyamesom yie se wo hunu nyamesom yie no woti sunsum mase a yesi nyame yesom no e wo honam ni sunsum enti the moment wo som nyame wo honam ani no enema ntimi hye yie ma wo we worship God through spirit because when nyame yesom no wo ye honhom na de na yesom na nikan so e se yesom na honhom enti wo som nyame nikan so ma me nya dia be hunu hwe onyame woni facho onyame tani twandu erade anja ye frefre wo erade yenya wo asamre mo yangu bone nko erade ye frefre wo da
si Mariam Fino, watch me, baby, see, and Mariam Fino, Obama si Mariam Fino, watch Kwakusi Mariam Fino. Mani remfi wo da biara da enie ma beda na wache odo kan wakoma to yam hyebere sesafo ni na wurade wo se dia na apro na tete ya sei no eno na wurade wo fa wa pompam na de wo de ahye wiase nyansafo aniwu wo bonsam wo nwuma Yesu Kristo ba se wo bese wo bonsam ne nwuma itimi se wo bonsam ma me wo nwuma enti ma wani na ho ma wani mmere na wiase ya namunyi yani abayifo ne nam yani ahonhom ne nam yani wo ye aboneyefo ne nam enti se wo ma wani anna honom a ma me eni ma be fa wase ma wani na ho nyame yesom no asofo no bi na o ma ye madwen se oh nyame de yesom ne no ma yesom ne nyame wo ye honhom enti yesom ne honhom mu sede wa bosom som ne bosom wo sunsum mu no saa so ne ye kristofo no so ye nyankopon no eta se yesom ne wo honhom ne no koremu na ada ne ye gya tete atempon na to no eno ne kwan pa no tete atempo na ene ne kwampa no ene me kamfo awurade ama so wotimi ade nyina ye to dia se wotimi ade nyina ye na wunu nyame akade eno nkire ye wadwen se nyame woni wonom no wunu na akade a nyame wobe ansa ne program e be kwa wie ene wunu nyame akade me se enne me de ma wotufu obo enne me de akwankyere me de ma wotufu obo me de ma free mahala me be kire sunsum ne ma me be kire ne ma nkasa me wo just 30 minutes pe after 30 minutes pe yapon to say ye ba ye nchekora because ye mmere ne ye dan esa me kire wo uduru fia no wankasa waye enye da bia na bia wo benyame uduru fia no wankasa waye impati aye dan ama wo ho last week no na ye esua how to invoke angels die man ye be ya abofo nyame abofo betimi aben yen wo so wasoma na abofo so wonhwe yeso na ye nan ampem obo enti nyame abofo no one ye nam oba me wo mu kun ye da na so yenwu wo musoma ne ma bone ma ye da na so yenwu so tiase ye nam ye abofo ka ye ho da wo se na abofo ma ye se wonhwe yeso na ye nan anya da ampem obo enti no enanwumere me ne Pastor Daniel ene tina adwemu ayede odoma kuma kire madwumadi eni sunsum sem any how to invoke angel ebro me pa church bre ne sensu bi si wonchen pa drink bi si wonchen na ne di ansana program be kwa wiye no na wa bawura sunsum na wani ayeden aba ohoso pam ti ye de chro ye bawura chro nim ye bawuram last week ampo ye dre he and ye start wo he fasa odifo start wo Luke chapter 2 Luke chapter 2 verse 13 e hone ne ye start Luke chapter 2 verse 13 me pa cho bi akan ne enko Luke chapter 2 verse 13 Osina mpofiri mu ara wosoro asafu bebre abeka obofo no ho wosi mpofiri mu ara wosoro asafu bebre enti ya wasafu e wosoro abeka obofo ne ho enti with that angel no ma me you can leave what you have here now no ye kinka ba ko no ye se urade suma even Israel for kurampo no nyame suma archangel Metatron the pillar of cloud and the pillar of fire ekodi wo machi ansa na wo mu timi aya dan etwa sa Misrim pukoko no o ma fo mu tumi keke ntwa ma me uni du obofo ma na agbo ho ma wache na wiase na ye nam mu no wiase na ho kwasa kan ye nko
Osina mbofiri mara osoro asafo bebre beka obofo no ho sa eyi onyankopon aye ese enumonyam osoro sa ema onyankopon na tumdue wa asase so sa enipa osoro nimu osina ba se obofo ni firi won che ko osoro no enti abofo no sunsum no mo besra yen no mo san firi yen nche yakosoro emra ye be wo Samson kurampo no onyame bofo ebede be yi Samson hu yi kire ne maame ne papa ansa na ye be wo no emra Zakaria ne yile Elizabeth kurampo no wo bofo ne be yi ne hu adi kire Zakaria esenyite Zakaria anje ne no Gabriel kana no tum Gabriel wo ye den o kana no tum wo ka Zakaria anu ye den the angels are very strong and powerful. When you are Baba, you who is your Papa, what to say, so I join in. Can you go? I say, the bass of what for the free one check or so. And you are your phone, catch it one who says, Mama, you go Bethlehem. Now you go as some about a radi. What's my young co Bethlehem, intimity minimum. I had the Biameca, Yamo knew you for Biancasa. Point of correction, would you for because Yamiaka such an obwa, I am both for any no mocassa. Would you for Biana, what Yamen or Yame on for Mamma Mecassa, Anna both for Yeden, Ewa Honum, into one. Na bofo ne kasa na bofo na be yeden aba ba ka kire wo ento bofo ne ko yi agenkwa na wo hu adi no e kire enyansafo miensa ada na me ka te fanyansa ni adamfo wo fa ogimi ni adamfo a da ntokwa no bebesi wo ne ntam no wo ba be yi secret nyina pie enti fanyansa ni adamfo emfa gimifo adamfo na gimifo do ye fa mu ntege wurege me ba sofo awaga yehu anhira so wajo ne enti fanyansafo adamfo na wudu wo jese wo fa ayi asorobo adamfo a okotokore enka asoro da fanyansani adamfo fa wonipa wo chima adamfo wo fa wo jimifo adamfo a wo beyi wa ma fa adamfo be te se Jonathan regretting ne papa ekodi David yachi told you see what to fear. I dear me papa ye de ya de you matter how Jonathan ni papa ye no or regretting ni papa could di David echi odo fadamfo papa wache adamfo na no yo meka no emfa no nyonko no wonye obese wo kan ye nko I say, Mama and Bethlehem, near Asam Abba, Radia Yatre, no quantum so, no Kohunu Maria and Joseph, sir, and Yakuan so what damn wedding did Yakan. No, what Cabofan was him, or by grace you wish, or by love you wish. Swans and Mirani Herodi Epe. Yesu akumuno enti sanka Jimmy fo ne kwasra Yesu akomo ba be kache hello di se ha ne ekohunu no maami e obi pa ho information wo bisa wadamfo fadamfo papa wati sa ntege wuregefo na afofo no ja kadem fra no block no wo Jimmy block no so fa mi video yi sande no wo no kasa wo tie obehu se wo de wo no told you see emra ne helodi epe Yesu akumuno no sanka Jimmy fo me ensa ne kwasra na enkomo be ka kire ne se yakohunu agenkwa no o fanyansani adamfo wache se wuntimi mbroke na fa video no fatage no wonhwe bi fanyansafo adamfo betwose yenkotena bia ba yenkonom nsa obi wo ho a nansa ya wode ho bo namfo bone wunyame soma sesa nansa ya wode ho bo namfo bone asode kura wo nkobi ma woni na ho fanyansani adamfo Chan tege wurege fo adam fofa no ja wo mofa me pacho send o nam fofo ne fata getake wo shane fata getake wo kan yanko o si no ehunu no wakwa bofra no ho asem a o ka kire won no na de nwanhwafo ne kan ye no ye 1 hour ti ye nyina anwanwa na Maria de wodi nsem nyina sie ye wo Maria de wodi nsem nyina ye dan sie ye na odwene hu wana kuma mu wo so ye dan odwene hu wana kuma mu ye ne from onyansafo obadwen ba ene wiase na won ma me odi na wo wonu obi di nkomako ba no afa telephone no record ba wanim na ho wachi ne nipa nye enipa sa ye fucking wonu nipa so enu ene na wo tomani di makomo ne one day
ade a wo hia firi ho no mo no se wamfa mana de wode be hye wo ubenu sa chifa nyansafo adamfo entege wuregefo nanfofo no tuo mugu mo ba mani friends ni tuo mu nyina gu sa kan yanko osile nyanfafo ne san kwa hye onyankopon ni monyam na wo ye no aye sa e wo de wo kire won no sa Yetwaso Matthew chapter 26 verse 53 kan yanko sa Atifias o si Judah e de asrafo no ba verse 53 no o si anase wodwune se anka me ntumi mensre maagya sesei am won soma abofo what so ye mumere na aso ntiso sa Yesu Kristo na kasa no so Judah so wodi matamfo aba mesisi matamfo megum anim ase no etwase ba ne sa na nka etwase ba ne sa dia se ka me fremaja me bom ensa no fremaja wo ba soma na bofu aya den ya wo the warriors angels akofo no the wakofo no ye wakofo pa mutirimu aden ye wabofo mutirimu aden kumnipa awom mfa bone nche wo sama ne wo ma wo mfa bone nya da enche da ye wabofo mutirimu aden Yesu ka kire Judas se Judas yen umre na asuntia etwase bam na menem ye okofo se me bone nsa no frema jabofo a won baba be hyew san krofo nyina we yase sa na ya mere abansa sa wo sunu to from abo bia twani bi nanka se me bone nsa no ye wo angels bi wo hanom a they are very strong powerful angels wo dia mesemetro angels obe bubu mu di dia bompaye obubu mu dia samane watamfo no mo sifo ba be strike wom that 2021 the eye boot for boot kan yanko o se anasa wodune se anka me ntumi mensra maagya sese am won soma abofo asafo edum mienu no sa ene akire magina me ho hwe na ene ebeye den ana twronsem no beba mu wo se beye den na twronsem no beba mu etwase ba ne sa ma me etwase ba ne sa wate sa enyeti nyame woni ho etwase ba ne sa ne nyame anim onyam tadi etwase ba ne sa enyeti nyame wa pawo enyeti nyame wa jawo enyeti nyame wa jamu atamfo etwase ba ne sa na usue nipa na usue nyansa sa no hunu se nipa nye pa fucking Judas no ni Yesu Kristo de nam sikani nyina kura no na wo pe sikani bi no na de na wanyi wo koton Yesu 30 pesos prince pa wani na wache na ye no sere kwa ye no abusuenum ye no sere kwa ye no asore dem wo ye no sere kwa ye no sikakese ma wani na wache na ye tete abetie no na ne cha no kan yanko ya to aken ka sa to Hebrews 12 verse 22 sa o say na emom mabazayo bepa ni onyankopon tiasefo akuro sa osuru Jerusalem ne ho ani abofo mpempem nhia mu was any abofo mpempem nhia mu emetima ma quotation 3000 I kasafa angels ho wosi bofo ni ho ade nti na obofo ni ho obofo wo ho pa oboni nti na wo hunu no sha enya wo boni nti ka be hunu nyame abofo titimrem no mu yiwo mu ho adi kira yan titimrem no na ne bonni ne azane nsoro ene atopa kwasunti no ye hunu wom obaso no share video no ye koye ni mu ache kan yanko o se remo mabazayo bepa ni onyankopon tiasefo akuro osuru Jerusalem sa ana abofo mpempem nhia mu sa ne makan a watworo wondi wo soro anu bedwa no so sa anu onyankopon enipa nyina atemufuo no ane atrenefo a waye pe ahonhom sa ane apamfo frontem ginafo Yesu ane moja a wapete a ekasa yei esene Abel dia no wose moja de wey no ekasa sene Abel dia no awani na ho wache sa
told you here wani na wo ni nyame nhira wo hira wo ye nipa ya told you here ye nipa ya mame kone ye wo nhira so adwo na papa ho te sen na nwumere me chia from London mame kone tie me from London me nwaba ma tie me from Germany mame Lydia so abia tum e wo hema krom England ma baby so no ni Georgia fo nyina hema na enne de wa bedru Ghana we de ne wo so wa betra ne papa fi ankasa ma baby no wo Georgia they say de wa bedru Ghana ankasa na me ya domo a enyema nyina ebedane me ba sofo awaga so 8 ye me Ashoman Estate enchebi obeko US na nsen ye amen kan yango odi for ya to aso e wo Revelation 12 Revelation 5 verse 11 kan yango etifia so si ogwama ni tumi ni nanim onyam so ogwama ni tumi ni nanim onyam ma me obu onom a abrabo no obu a wunhu so ene me kire wade bi woni wodum ye wodua bi efe ni wodum dua eni nyame dua obi bia wo abrabo ni ntimi nye yie ma kope wodum nyame dua na efa gu nsuom wo de hye ni wo bucket clean bucket of water odum ni nyame dua na efa gu nsuom eni mahogany fagu nsuom na pe colon ya wo colon be fe 1,000 flowers sa colon we 1,000 flowers ne fagu nsuom bompa je guso obi wo hono ma akontu atu ye ade bia wo de onsa besum na ye basa enema nyina ye basa ma me pa acho kope wo dum dua ne bi eni nyame dua ne mahogany fagu nsuom dware ne 14 days na ye hwede ewurade wo betim ya ma hoten nyame wode niema bibire adom yen jeni ye hunu so mfaso ebi wa ye bia obi wa wonim hu nim die nti no wo bre o chinchin net solution nyina kita yen ene me baba kire wate ene me baba be kire wade ye pa me baba be kire wade ye ya twaso wase na me hweye na meti abofo bebre wase me hweye na meti abofo bebre watwa ahunwa no ho ene atesefo sa atesefo mpanyimfo ene ho kontonkoro ne sa won anu esi mpempem ne mpem ahodo mpem na wode ne kase ka se ogwama no wokum no na ofata se wagitumi wose wofata se wagitumi ene ahonya ene nyansa ene ahoden ene anidie ene nyame ma onyansa wate oma wa ahoden ontutu anamo nsiye na me yimpa yesensi wiye na ensi wukraye me pa che wa woton ayento wa wabrabo aye bisi basa ade bia wo de wonsabesum na aye basa me pa che kope esie kope esie wodi sie ube pone esie me pa che esie no kwakọ tua fa 20% to form fa to sie de ho na e pone esie ni bi na fa ewo any foda water gu nsuo na efa dware obi bia wa brabo ensi wo yie me pa che oba kope saade no and obi bia wo spiritual marriage ne ema wo masturbate ka ho me pa che obepeta me ewu ahomachem taame ewu obepa ahomachem ene taame ewu ene nkwala abrode anate tutumirika ko hepo nkwala abrode ne no na fe tutumirika ko hepo no no apenyinya nunum na waposa no pe shallot onions ya ka shallot onions ajeni nkete no obepe bi mako 21 no dia ka ho wo di bedware for 7 days sa spirit no ebegya wo mu ama wa ye den wako eniema ye den ewo ho na wo na wo hu me pa atwa obi wo ho no ma no wa kwala bi akwala ne koro no honhom ne tini mu obi bo ye kromfo wo yi wa kwala bi o ye kromfo wiewia nkwa mu na mo wiewia wo sika me pa atwa wan sori a da koro odituo ene baba besi wo so abeje ho niema me pa atwa ogina ne more
2 weeks emfa blade nkane mowre emfa apaso nkane mowre me pa cho 2 weeks time no me pa cho obepe oil we bi obepe oil we bi we Metatron product obepe oil we bi na wode egu nsuo mu na wadware odware wi apekosua ba ko sei wonya kosua ba ko sei ya poni kosua nanno kosua no nanno poni kosua nanno na etwitwa ne morre oponi kosua nanno a na watwitwa ne morre ten ni nyina twitwa na efa hye kosua ni oponi ano ketua bi no na wo de ne morre ni nyina hye kosua ni kope sumina ye ka sumina bola so amansan bola no akope bi sumina bola so amansan bola no akope bi no atutu fom na wo de askosua na hye ho he ohunu bi ade a nya de a obefa ohunu bi ade a enya de a obeye den wo befa omfa ohunu bi ade a omfa pepa chow we ko akosua we ene bola ye de kutia krono spirit papa medical makachote kosua wo we ekita 77 spirits ne hono ne kurampo no obi akoko aya achibomufo no ne kosua ne hono no ombo no mepa cho obehye amana ye black eye black mepa cho obi akoko asisisi wanim koko asisisi wanim no mepa cho oche ne hono na eye black te se mota na odi afran kuto no de akeka koko ne so ni nyina ebeye den ebetete aye den akọ obi no bi koye gank obi no bi akoye gank omo besori etia wo omo abo ho pom omo besori etia me pa che wen kasa reply wo mkrapo kope entome titimire mo no ne de to hye ye de entome si wa won tra nko obi afu entome ne de to hye me pa che wonya ntome na wapedade wapekosua ba ko chiromu omo akoye gank no chiromu digu ntome nwura ne so fa kosua ne to ntome ne so ne fa dade twa kosua ne mu mienu eno confusion bi abesi wo mo ntamo no wo camp honom confusion bi abesi wo mo honom no wonu anka so obehu si noko eyeche me pa cho obi a wa wonyem a wo pe protection ye wa haban we fe no branu atu ata me pa cho posa bi fa bi huru wa furu so ne fa bi dware wo di bi huru wa furu ne so a no di bi adware obi kita asrama nya de obetimi di ayoba obi kita asrama enya de obetimi di ayoba obi kita asrama enya de obetimi di ayoba because no me pa cho ena burunkuma ena ma menkyere obi bia wo mpesu benya accident e wo wabrabom ena menkyere wo ade pa won so ko bola so a enwura bi siso efe na burunkuma mountain say enwura na ba ne de custard oil na ba no ene de custard oil aburunkuma na ba no ene ne de custard oil to ko daso koto custard oil a ya burunkuma ba tumi e wasa aburunkuma nim na nyetumi ketwa me pa chaw obi biara wo twika wo mpesu benya accident me pa chaw pe aburunkuma wo pe aburunkuma no akosa bola so notie sumina so notie sumina eso notie na wasebi aburunkuma no ye wo green ene ye wo kokko aburunkuma no ye wo de ni nwura no eye kokko ene wo de ni nwura no ye green emu bia wo benyan eye no akopeta noja ye wo nwura bi wo efe ne tanoja ene bo nsam suro nyame ya hada wo efe ne emme we ya dry obi bia wa koma yare ye wo emme ene asere ahaban obi bia wa asema me pa cho wunya emme ene asere ahaban ya me pa cho pe nkuto wonno a wanu na duro na be no ati nkuto atum na wanom obi bia wa asema yare wo ya etu ase kodwoto wo akoma yare soso a me pa cho yo haban bi wo eye tame e woni nwa efe ne goro posabi
egoro no be posa fresh na the egg yolk no kosua ya meka ne ho asem kosua yi egg yolk no na wo de ayeden wo yi egg yolk no afra egoro no na wano epacho obi bia wakoma yare a wakoma ne kan ne ho na wuwu ne mepacho wunya bia ebeboa wo ama wakoma yare no atu ayeden akọ obi bia to so a wo hwa ne bibi ni namoyem wo hwa ne bibi ni namoyem wo hwa ne bibi namoyem ototo a wonyem wafuru so aye kapu putu ya wa haba bi wo ho ene de ofre ma mekire wo eye ni dua yesi etse powder wo de besra wafuru so ba wo se ade ne be hye wa ya ase na emiaw na ewe wo no mepacho ba kope ensafufuo oba akope bi ni wayi egg yolk no na wo de afra early in the morning mepacho onom ne sa for 7 days eben na ne sa pintinye yare en eye mahenia eben na ne nyina ye den akọ ama ho ayeden ataw ye wo wagahye haban emema na mo yale twono case 5 no na ebonanim tisesen oba bi hu obeka se bia ne be ma ne so patenye ne be ma eye etwo eye case 5 ebi di yeso ye case 40 any case 28 me pa cho oba kope wagahye haban sa ahaban na wotia na yese ayi bi mok efim eba no me pa cho ba kope bi no apekodu 7 eguso obennoa obennom onum no nyina na etwo no enane efa wo jonsom ene wo toilet mu u case 5 on any case 10 no ni nyina ba yeden ebedwo ayeden akọ ama ho ayeden atọ enti me paacho na ye ka accident umpeso benya accident wo abrabo mu a me paacho wo ba kope emme ahaban anytime ewu wo besa bola so notie aburonkuma ana ahaban we ye fa ne bonsam suro nyame me paacho wo be posa wo be gina ka tai so ena edware wo be gina ka tai so ena edware for 3 good days mepacho enya dia accident wo be nya bi wo abrabo mu da na ade akowo wo be gina ka tai so ka to so mo wo da mama gift ha mo yehu anhira so ba pa wa join yen wo be gina ka tai so ena wo dware enya dia wo be nya accident da ene accident protection ena me dia man free we eye free accident protection ena me dia ayeden me dia ma wono ena obi bia wo yare diabetes pepacho aya amanwura no fresh one a eba no aya no pa bia blend bi na enom eti sugar so drop sugar na edi entorwa garden eggs aya ta edi entorwa pam eti sugar so ena wo sugar so e wo form a aya mendi ntorwa because udi ntorwa eti wo sugar ne so eso aje obi owo sugar diabetes ti e wo pan ye kura mpo na maami odi eta edi ntorwa mo ebeti so ama sunsun ni yama yeden e wo ho wo be gina ka tai ne so na wadware me pa cha obi bia wo pe protection wompe ye fe na petampe osu aborobo obdi wotim ana otim so dia je yo pe sunsum asa ahomachem ahomakasafo banchi nwura brodi nwura and African incense ye ka African incense ya won so okọ abe ho a sa we na ebo ntiantian na ye fe African incense in Africa ye incense edit kum dimo kesi ye pa no ene sa abe ayi na ebontian ebo epiansa na be na ye den epie ye fe na African incense me pa cho be pebi no ape ojama nwura no aposa wo de dade be hyeje mama dade na ye ko na wo wia wo yi atunsuo na wo ko dware nim mame udware sa ade ne for 7 days ya wudi obi si wo duro aye to nyim se you are magani akwai ala you are magani o aye akwai ala wo duro anyame susu wo tumi
so bi so wo duro a wo de kum nipa obi so wo bayie a wo de sori tie nipa betena wo so anadwo ne wo da fe a maami wo de dware saa de no wo so wa ben a wo be hunu si dade bi twa dade m say the proverbs can say iron sharpen iron no wo be hunu si yes bibi wo wiase ti dade na doko no na wa yi atunsuo nim na ade akodware ne wa hwade no wa hunu si ena wo obi wo no ma obewo akwala no na ne hwa baako akotem aya premature nkwala no 7 months nkwala no ene yo musa ade ekoye operation ye yi wo hwa na firi wo yama beto wo hwa nim nti me pa chaw obi bia na aya na ne hwa baako akɔhye ne yam no me pa chaw ye wo nwura bi wo aya na e wo park so aya na tise green grass akese e fe na ponche abodwese me pa chaw sa ponche abodwese me pa chaw pebi aponchi amodwese no pebi na wo de wo ni hini no no atwitwa no de asakwala no na hwe na akotemu ne be yeden e be san babak so wa wo akwala na akwala no ntimi nante da wo pesu abaifo pesu mo ye ne bafan court o si no be wa mo pesu mo ye ne bafan court no be a me pa che okope aburo nwura aburo no nwura no aburo nwura na de bodokono no ma me ekope ukope brongura ne de bodokon na anopa enkaso bia ho fa brongura ne hyensuom yam ne fa kadu kakra tum ne fa sabofra no wo be sore ye nante because brongura ne be ko ne sisim enti wotena foma na ne sisim keka no wo be sore ye den anante pepacho o obi a stroke action no wo dade mo ntimi nya ne ho hwea mepacho kope fante dokono o kope o momo no fante dokono no womo no amfante dokoro no me pa cho koje fante dokoro nsuo no na efa ma ne nya den enom ne kope 20 ne yam ne fa wisaka ho ne fa sra no ebe nyane nintin no wo yo be ma ne wade ayekodwo to light of wo peje animu na sin trasia me pa cho wo be pe 20 enhini twitwa fa sprite ye den ehye anase ye wokoku amaman ye wokoku adrodu hanom se na ni dua ne yeden etie obu a ayase amaman tinme pacho ekutia koko papa ene mana mafuru aye putu afuru no me pacho wo bepe me wadrobi wa hanom ene no wo de besa wo de sa amama bi agina wafuru mu no ni nyina be yeden ebe kwa ne wadro bi a wo de besra oyefunu ne so ebe be ne fat bia e wo oyefunu nim eye habanma eni enubna me pa cho to aso ne yenko wan eto se na me hwaye na me ti abofo bebre a watwan nwa no ene atatefo ne mpanyimfo no nkontonkro ne wona no esi mpempem ne mpempem ahodo na wode ne kase ogwama no wakum no na wofata so wagitumi nyansa ene ahoden ene anidie ene animonyam nti yanko Revelation 12 verse 7 Revelation 12 verse 7 no wa jampo akọ 19 ye hwe bibi Revelation 12 verse 7 no atifia so to watwase ne twena asase so oso no okoba osoro wo so ko ye den e ba osoro oso na Michael ene na bofo etu watwase no so sa ene no ko ye no watwase no na bofo ko ye na wantumi won enso wanya kwan osoro biom na wotu watwase akase no owoda da na ofre no obonsam no waso wotu watwase owoda na efe no obonsam no wabonsam watwase owoda da na wo numa ntima me wani na ho wate pania magunsuo mu dware no obonefo ne to anyaw wo de mo obi ankase wuchin because when chin e be ku nti what na fa akodo nsa so dem ni fam a wo be ku wo wi akosere bone fa che wa urade ho na me wani na ho wate so wada da na ofre no bonsa any satan no di odada manama nyina no oto ni firi woto twene asase so na woto na bofo ka no hu guye na we obi bia wo yare twere epilepsy obi bia o yare twere ye wo ha membo efe ne menyene me haban obi bia o yare twere me pa cho posa ne efa so ni pakono
obi bia wo yale twere me pa chon posa ne fa nsanfuo me pa cho be pensanfuo ene alligator pepper ye kan alligator pepper chese yi wisa twere obi bia wo yale twere kakra bia twere ya bonsam ya de kese Yesu Kristo krompo suafo no wo man ntimi ansa sa twere yare enti twere yare ne ya bonsam ya de kese obi bia wo yale twere me pa cho pe me haban fa so obenwansi saa ya mamman afinimu a enya de ketwa no apensanfuo unyansanfuo no ape chameleon adane dry one no ape bonsam suro nyame sa haban we ye fe ne bonsam osuro nyame obonsam osuro nyame obi bia wo etwere yare aya ne seed no on say haban no e wo seed saying ni seed no eno na ya ne de oil no o posa ni seed na eye hwam e wo seed eno na ya ne de oil no me pa chaw wonya bia na wannoa odi kukuo me pa chaw be pekese no de sefo na gunu akosapu nsuo aka ho na da na gum because wo dane yare no apɛ 10 pesos maako 12 na de agu aduro ne so wo be bompa yegu so na wodi anadwo 1 o'clock wo bia da no de wasoja no ehuru na etugu ni nyina no na wo segu adiem na wo segu bucket mu di kodware na wo segu bucket mu di kodware obeye ne saa for 14 days after 14 days no fa aduro ni nyina eni kuku ni nyina fa ko butu sumina so bola so abutu etwere yare no mabiem adia ye de besa ye de sa etwere yare no na me kirew because etwere yare no Yesu Kristo krompo ta jempa boni akonchi nti yare fun yare boni esuafo ne koto so kro ma ntimi ansa yare boni ene wo so asa etwere yare ne eduru nipa mu ane bawo nipa mu no onku a wo ho efe ne nhwehwani mu yare onku a wo ho a emma age woduru nipa mu me pa twa onya sa de na won se etwere yare ne ebasa ne wono echi ade mo ke ne ayi kaneshi ni fresh milk abroche fresh milk ya yebubu egu ga no mu na echi saa me pa chaw entire sede eduro ni siso a ehuru na echi tugu no saa so na onipa na oyare saa yare no wode man na ne ho ayeden atom kan ye nkwe wase ya twaso wase na metene kase wo soro afei nkwaje ni tumi ni ahenie ayeye nyankopon dia na ahoɔden aye Kristo ni dia efise wato nya nnuanom anototofo ɔno atwene ɔno na ɔtoto wɔn ano ye nyankopon anim awia ne anadwo na wɔn na wɔnam oguama no mogya ene wɔn adanse die asɛm no so adi nkunim na wɔano wɔn kra ede akosi owuo mu yenti mu ɔsoro ene mo a motiti mu no mumma mo bonto mo yam asase ne apuoye nwie efrise obonsam asan aba mo nkyɛn wo se asase ne apuoye nwie because wo bonsam wo defo no waba ye nkyɛn entima mi ye ne nete no wa mo ho ban ye obese wo beba wura wo nyonkom no asɛ wo nipa woni na ho so obese wo no obonsam be wura ne mu wo se obonsam aba be ka ye ho nti ye nwie wo bonsam aba ka ye ho no ma me wan so da wo ngu ni mase obese wa brabo awu adua wen za adua wen ne fresh one no na mo obi wono mu a sa adua ye de twi koko hye obi asom a ana koko wo bi tiri mu a eno ne ye de twi koko wo bi tiri mu a eno to so na asofofo no afa enti wokwa na waposa jadan ye se oye sa ade jadan jai wati ne eno no nyina eyaza enemi ka bibia kyerɛw yen nim haban ma o yenim dio saa haban no ye de hye wasom a ye mfa ntwe honhom ye de twe koko efri enipa etirim heat bia ewo wu mu no etwe no enti obehu se ebo na ehyehyew because ema wunti ni mu ayeden ada ho but ejadan asin table
wasi table alugun tugun wasi gun wasi table ane oba no ode sa ahaban na hye wasum se ahaban no etwe aba me pa achew sa ahaban no ye de twekoko fili nipa tirim ebi ne yachi agu ade we mu no obi bia ne ti ya ne ya koko wo ne tirim ano obi wo ya no ya obi wa ha ne o ye sa ade no na ne minim keka no no ya no ye sa no obi bia wo ye sa ade no eye koko ne wo tirim enti ye chigu ade we mu a wo ba ne de ama wo anheli wo inheli a etwe obi ntin ko pa block eno ne ye but alugun to gungun we sit hebro thought yate mamili de esere kura so fa waga kura esere thought yate we sit hebro ene wo kwa ne de sa haban na ye den ena haban no ye de hye wasum a eni wo kwan se edi wasum be ye 2 minutes as I say within 30 seconds and I say 1 minute no ye yifiri wasum because on aye na dwuma wie ehye ho amo na na ehyew enti mo na ehyew no ebe hyew a wanhwa abeka asem ani ho kwa asem ka ebe na sofofo no alugun tugun no fo no ede hyehye wasum ne ye de twe spirit me patro yemfa ntwe spirit yemfa entwe spirit eye koko ene amamman a ewo obi tirim ana to bi wa ne minim keka no na wo titirim nim no ye saa no se nkrofo no ene de saa de ne show masum ana se wo ba saa habani hini no utu ate se banchi na wachi agu bottle yimu wahu anya camera na nya kranka me yi a kiro wo be hwie ni sei wahu wo hwie ni sei ya wahu e pa cho mo hwe wo hwie a sei ne tie na wa inheli wo be inheli wahu wo hwie wahu eye fita anu odin papa so tiasie anu oden ena obi wo ha wanya adwen mu yare obi wo ha crazy si crazy adene da ha waseme dani sei omanya adwen mu yare crazy fo no me pa ache utimi mane heli ana obi adwen ho atetwoma utimi mane heli ebiebie onipa no events na ekona adwen mu nim what you see me kakra gu hanom gba ebo komihuni mu no enya sem ketwa ebiebie wonipa ne veins no won say emoja pompi fi mu ekoya dwen mu enjo nipa na ebia wanya crazy ma adwen ne nya kakra no me pa acho saa na ebi won ma na ni ti no ni veins ni bia block se de emoja ne se boko na dwen mu no emonko na dwen mu saa omo ne ye de saa de ne hye o masum ene omuhunim na ebia na so mom ukoko wo omoso no but asofo no bi wo ho no mu a wo mo akohunu no no mo de asi table na wo ba wosemedia haban be hye wasum atwe bayi wo boa eno no ye from integrate eno no eye adwuma hyehye so the ase eno no eye adwuma hyehye ye de saa haban ye de twekoko efiri onipa etirim enti aluguntugunfo na moasi nkonwa mo de hyehye amanfo asum si ye twe spirit me pa twetwa haban no hye wasum within 2 hours amamie asema wo beka no enya sem ketwa asema wo beka no enya sem ketwa ye de twekoko efiri enipa etirim amenora ihu anhira so wajoin ye ye de twekoko efiri enipa etirim kan yanko se fi se obonsama saba mo nchen sa na wafa abufuo kese wose obonsam wasaba menum ye no nchen na wo ba no de abufuo kese ya da bia meka obonsam oni nyame ni grudge yo woni ye nipa na wo grudge because nyame bo Adam and Eve ni nyame wonti esuru biemu obetina nwurem enu nchi ne ma ye nya believe ebom paye wo forest no
enu chi ma yenya believe ekobo mpaye ewo forest no because nyame bo Adam and Eve wie ye no na wonte esoro biem na wote nwuram enti ye ma wo bonsam ye ne ya no hu say ye kura ba ye bo ye kane ne kura mpo no ade ne wo meye ne wo mo bo mo sese ya no da bia wo mo nchen enu chi ma wo bonsam eso de tie nipa enti wo bonsam woni nyame ni grudge woni minu mienu ne wo grudge ko be me ye ne ma fo no de akobonsam gem to just here was so the nibre na abetena enti ma me wo so etwa so ma wani bre na obi amfa ne bayi fo no obi amfa ne bayi kankan no na duro fo no ni so kusare fo no agwala gbatumi fo no wa amfa ma mesel enti sorry no obi amfa ne konkoma a mesel high life to just here obi amfa ne Tanzania ma me yeden ama mesel enti obonsam woni minu mienu ne wo grudge woni nyame ni grudge because nyame woni ne mahye ma bonsam no akọ ho ni minu mienu no wotan ya na me cho the secret awo bonsam e time minu mienu emre nyame bo Adam and Eve ni nyame wonte suru bi no oti nwuram enu chi ne ma yenya believe e bom paye wo nwuram no because e hon first ni nyame honhom yedan ete no chi ne bom paye wo forest e hon first ni nyame honhom yedan ete enti obonsam woni menu mienu ena enya wotayen yesu ye chiri no enti ma wani nya de ena wo wo bibia wo tie me a wo kunu eye maasem a wo ka kire na wontie me pa achaw ye wo haben wo efe na abro kata woto ye wo haben bu anopatututu nka so bia wo kotibi fa won sabo ne kwatibi wodo won sabo a ade bia pese ukunu ye ma wo no obu abema no wo pema wo ntena fie me pa acho ne kwaku do nsuro no ma ne nkofom break ma ne ntiatia break don tena wo ho to dia se no won tena wo me pa acho kote sa ha man bia wo de frɛ me wo kwa afa won sabo ha ban no keke ne frɛ me me kire wade a wo bɛyɛ ne won ntiatia break akwala da krabia ne ne wure free ade no sa haban no China for de nyansa China for ne de nyansa adro beton ma yen me pa cho sa haban ko pe bi noa ne fa wo fra ne fa ma kwala o de ma kwala no ma e ma kwala ne sharp brain e ma na dream mu da ho sa abrewa kata woto no wo de onsa kan ya na kata sunsun eniema eye no enye adeketwa me pa cho obi bia ho ba bia bu me pa cho ko ba akapempen hini ene ye fe ne sen ayi 20 ehini ene nkrande dua si fa ka do ne hwentia efra ne si nya fa kire wonan na abu no ebekọ wo de fa kire 3 days no ayeden asore obi bia wonan mabu pen ayese yenkocho pop me pa cho pemore ne frem me kire wade ye ka ho esini pop ne kodamp wo de pemore keke emore keke yedi ne pe hwentia ne pe nkyene no de ne frem me kire wade keke wo beye wo pop na ese ye kwhya wo no oh forget obuni be ka forget about it kan ye nko Wasi yenti mo osoro ene mo amutiti mu no sa mo ma mo bonto mo yem asase ne epu ye no efise obonsam asa ba mo nchen wasi efise obonsam aba me no mienu nche wotanye yankasa wo chiri yan tim woni na ho sa woni na ho ye tufu ya no wotie obi wo hono mo a wonje hwi me pa cha wonyi bibi ne edo na jakoda mpoa no ati woni ahwade ye si bibi ni wi ati nka ye danka ye nto ye punum maame ama ye ho nhyira so wa join ye yeti bibi ni wiase am nka ye dan ka ye to ye punum bibi wo wiase no to ye da ye to ye punum ma wani na ho wate ne nipa hu omo awia no anajo no mo yankana man tibiti anajo kraman anajo kraman anajo kraman ade ko tie wo ye nipe anajo kraman ade ko tie wo ye nipe anajo kraman wo tima wani nya den enna ho ne ne yamantimi nya den entane ma ho Famiko Genesis 6 verse 2. Yan kan ho no. Ni amfa eho no enwie. Genesis 6 verse 2. Etifia so se enipa ne bone. Verse 2 no. Oso Onyankopon ema ehunu nipa mamma se won ho ye fe. Yes. Na ware wo mu biara a wo pe. Na Awurade ka se
me honhom rentina woni pa mu kosida wo se me honhom rentina woni pa mu kosida ifisa wa ye honam enti fisa me no me ye honam sa enti ma woni na ho paniema pesunsum niema na fa protect wo ho na wo bayifuo bia ankose wa bra bo wo nam wonam nya te se gira mu abire me se wonam nya te se gira mu abire bia wo ko bi obeduru o te se kankabi ni na edu osonson ba ko bu free ma won topache ye se adware nsuo be do so se de enkura mpa wo ba hema jonso frem adware nsuo e do so se de ekura mpo na ma me jonso frem enti ma woni na ho tutu anam si yie akwankyere ba jebi mesira wo kyena pe enkyene padankyene abo ni bi padankyene abo ni bi ne panka twade miensa na efehia menyame yadom a wo kyena no pa 8:30 sharp wo kyena nwumere 8:30 sharp 30 ye kyena nwumere wo kyena nwumere wo de efehia me mechiro ade wo sunsuma moaye misame ya yeho nhyira so adwoe ne mechiro ade wo sunsuma moaye ama ne matimi aye den adane ma wo de o kyena padankyene abo ni bi padankyene abo de ni bi ne panka twade miensa keke na wo de o kyena fehia me na eniyema be yeden ebedane ene nwumire mi yimpa ye ma so ensiw yie na ensiw kra yie obi bi one metena platform yi so de me sire brade so ma ne remfiw da biara da me sire ni monyam yedie nkoso empuntu abrapapa sika ene onyi nche me de mawo akodie biara be sore wo so no ebrade ensore wo ne so de me sire brade ma wo se won fa wo nkoduru ba bia wakoma pe ade bia da wakoma so anwumire ya wabo ho mpa yache se ye sikao se ye nimonyamu se ye yedio se ya wareo se ye kontuo se ye krata asemu se ya hobambo ewrade mfandom wache ewrade ma watamfo nsere wo de biara da enne nwumire me ka kire ewrade se wo yie die no se ye 1 month because of watamfo ntino anadwi ya wonfa ma se wo nhira na ye 2 months ya because of watamfo ntino anadwi ya wonfa ma edu yehowa nhira so adwane ye de minister senkani mu Nyankopon me ma mu tie me from America ewrade nhira me ma mu tie me from England or hima krom ewrade nhira mu tie me from Germany ewrade nhira amama bia so mu tie me de minister ewrade ma mo ne se wonfa mu nsi yi ewrade ma mo ni mu nwu asedam wo bibio bebo mu dia wa mo ne kwan papa so no wo so da prade de kire mu twetwa ni mu de obekokbo wudi wo suma so de obekọ osofo ne nsel wo suru ja wo suru nkrantem enhiehyia no de minister ewrade so mo ho ban watin se ne na woda fam a wodo enkyere wawie ye no you are coming out the noise of the sea can never disturb the fish from sleeping empa ba da biarata pem ko wanim wa bra yo ko wanim ebeye yie ema wo bi mu waba mu se enye yie da biarata ebeye yie yesum nyame bia wote ase yesum sankariye mu Nyankopon bia ni dini yawe Nyankopon waka kire Moses se woduru hwa na Pharaoh bisawa kacheche mene I am that I am God, the Lion of tribe of Judah. Ewrade shira misire shira enu mi entimi ntwim faso eto wabra boso ensire bia wo ya wodam Ewrade mfa ntom watching ya mesire Ewrade ama won se o ma ne mantane Ewrade mani hia wo na wakasetia emani hia wo mipai na wo man kasentia Ewrade emade wo musuro ema wo muso ahokyere nya de ade bia ya ahokyere ye honhom ena na dwe ya pamono ahokyere ye tumi ena na dwe ya pamono ahokyere bia obonefo na hyehye no odi bedwarom wo bibiara wo de ho akọbọ amane de ba lock wo ba bia akofa ne mpena amane de ba lock abere wo no ena da yo yesuma nyame gya yesuma nyame ahoden yesuma nyame tumi ya di break saade amen esire Ewrade se won horo ho na wonyi wumpie na eniema entane odo yebre na yebre nyame yadom a wo kyena 8 o'clock and that's 8:30 sharp eniema bedan wati kama kuma to yam empa bada
yɛsom nyame bi a wɔte ase wɔ nipa bi a ɔde wo din ne nam deɛ wayɛ ne papa a wɔde bɔne atua wo so ka no Awurade nkyia w'atamfo ka obi bi ɔde wobɛwura sunsum mu ɛsɛ wɔbɔ wo din wɔbɔ ɔkra din wɔbɛtwe wo kra wɔsom gya o honkonkro gya no yɛde bɔne hwe fam sɛ wotiam na woda yare mpa so a Awurade nsa wo yareɛ wɔsɛ ne manta mpem ɛna ne mmayɛ ɛnya ne yaresa mesra yaresa tumi ma wate mesra yaresa tumi ma sɔre ne pagya wɔ nsa na kyerɛ Awurade sɛ Awurade wo ne me boafoɔ wo ne me gyefoɔ deɛ ɔbɔnsam ne bɛyɛ koduru biara no menim sɛ Awurade woka me ho ɛna nwummere Awurade nhyira wo so adeɛ ma wate